Achiman SOMPA 106.1, Suyane SOMPA 98.9, Enkranza Mensonum 90.7, Mankasim Kingdom 106.1 FM, Decoder Subabia Radio no SOMPA FM Live, your Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra, and a YouTube SOMPA FM Live, your website www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio so ewo Kaneshi Market Doma FM Doma Hinkro 100.7 Wamunso Asum Nana Kojesi Company Limited and Opanunsia Kase Bobre ena asono adansie ho niam ahyanse ko wie no na kachi enebiwo Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Duboatin wasebra na womfa homeopathy so ensa yare na timia mo gina wona so prekope Leicester Ghana Limited e the young toothpaste and the brush aba wodi chichi osia wotimi se wanya wosia bro wodi akokodro besere ejeja wo ho eye 74 mixture eye T74 eno nso wodi mu a wonya bia na kyerese immune booster papa immune system na waye ho adwuma nti obegina wona so pabne so na mo watimi akowanim wo mo na ebo ye chidom am ye de no nsia kase bo no asomo ensemo ye de esomo awie de mo akotene no ebini ana high court judge no ni awe court no no wade na judgment nyina ba ye fa abranye ni enti a o remande no ne ho na the reasons ya ode sa judgment ne ba ye any kwan of us o remande no ye be chima mo ano pe na sansem kroya na NDC amonyokuo no ede asem bia ba bonten se minority leader Osahene Alexander Fenyomakin ensem bia wakafa circuit court no ho no esese asam no ye hwene ye di ne yi na wansanfoforo mu no we youth for presidency wo mo pani oda no e na A2 fo akire MPP fo se munya ne amoye no na mra ye adwuma mo anka sanso mo timra so entimu ma mra nya adwuma. The New Patriotic Party amanyokuo no mampon empanifo omusha election committee hu de desredia to regional executives mu say police station elections no saka ne huro ye na bae no aban emane mu so na ne titu MPP fo wo munya hu adwuma me amenia obenfo tio champon why technical advisor our Ministry of Finance was say yaka IMF PCI no a ebetimi aboa empa ba bia yaduri amoma ne sikasem yetimi atoto ne ye yebekwa mo no ne na baba piem se Ebola yare no amani musu Democratic Republic of Congo na said ya doctor fo ebokoko se WHO fo aka ebokoko se ebetimi atretre akwa animu no esempani fo hye na wo moka ho asem te said ya benedie kase ene beba ensempi ka we no ho ne de so sekase bo efri SOMPA 106.5 FM Accra yene ye de kase bo yi esom wono pai eyemme die nyame ehira no akosua ago abowaje ubetimi so afrem yakosua nhira menne medoba enhiraba enije obrempon na kwaku ampoma odema kuma chiame eneme afe jebre na enije ni nkuransha kase no yankeka ne nyina mom kama na yentretre mu ma wonhunu nsem no sane etie afe yanhyase yemfamfiri court enrada na circuit court 9 enkran hade no wode judgment bi baaye na asem yikura no na ye asem a na watwe atwa mu no na de na mapaso a ni weekend no kwasi ada ne mpo onimnyafo Alexander Kwame na Fenyomakin gina so bobo na adwen de ma George ya wo kire se nyade ya sa George ana pie mpani ya wo tena sa asem ne so no wo bebu ne na abu ne kina chese wo keka na adwen kire ne pa na George ya friend say his honor Joseph Yenuban Kunson wona na tena asem ne so na wo kire se asem ni nyina fa onima pani ya friend say kwambafo dodo na nimsi ya friend abronye wono ne ho asem ena no working wo mo ne court no hye say dabi wo ja no mane kofia enye yie kura eno nti wo mo mfa ne nko nye prosifo kokum no nso so a enye nsawam anasa ankafo bia naifo wono mo office wo nkotwa na dua kakra ho na wo firimu fia wo mo aka na asem ne yie ni nyina nra ruling a wode baaye no wo kirekire mu ade kosi asiese etwan ese se wo ja ya bronye enne yeyi na wo kofia sa ne enti e ma na o msa de ne ba court no wo besa akoye biu asem ne ti a watwamu ano no won peso obekwa akoye senti e na asem no ne se wonu mu agbo ne kwadu bofo agbo kwadu ne se wonu akasa abronye ne kura no wogina court foforo bia wo mu ma ne bail no
wofirimu ekoye saade ni bio eno nti ena saade no abedu ba bia wadu eno nti court no nsan fa no koto da bampono achi anya sa no mani beli pe wobesa kwa akoye bio sene court ba ko a wogina wo ye saade ni bio bra no wo beli no a eno na wono mo atwaje abronya se oh we da bio se mama na nkwa e breach public peace ni sa human right ni freedom of speech ni asefo nyina na so court no site section 96 subsection 5 clause C no any D ni nyina e wo act 30 no mu en wo wie ye wasan be call D no 208 section 1 ni nyina ye criminal offences act 1960 act 29 no wo wie no wasan call section 2964 act 30 no a e ho no ogina ya wo de ne nsem nyina keka bo mu se wenti se wo ma abronye beli se wo nkofie da kokora mpo a saa de a wo ye ya ma ne be pie court no anim no wo be san akoye biu eno nti wo gya no a enye yie kora ye kan wo se enigye kase bo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra na sansem kro ya na National Democratic Congress NDC amanyoko no ede atom na hyebedwafo nim se ansem a wasahene Alexander Afenyomakin honorable ayedom kuma wo na hyebedwem wo ye omoba na dani ede tudwa no efa circuit court judge ho no ebema Ghana atemuafo dwumade ne yemmu wo mokra enidi a ye moma judiciary no ebebu mu ti se de etire abokoto ne bo wo nso de ya na ya hadwene sansem na sese parliament for ede wo nsato so na wo mfrɛ no mu busabusa ne nsɛm ne nyina ne sɛ ɔsahene Alexander Afenyomakin no honorable ede tudwa sɛ owura Kwame Bafo etafrɛ na bronye DC ekwan ya sa circuit court judge remanding no a ye remind obi a Ghana ha ye mfa ne nkoto ebi a sell eho na woda ne bre no so a na wa baabi ansawam anase baabi court bi anase baabi e ban obi na de wo say ye remind obi a bi ye nan mom ene ye mfa ne nko ene wo say na judge ben no judge yas wo mu ne ho enti ono Alexander no eye honorable Alexander Afenyomakin no ye edom kuma wo ma hyebedwem no say sa judge no wo mu ne da kopem so de mra ba ye adwuma judge ben no tie adwum a wo remind obi a wo se yemfa no koto bi ye nai na se wo na se ye manipulate ye dane wo eti sa nsam na okoka ye no enna NDC ene edom kase ni kiremu se esese ye hweye pa fi se sa nsam a minority leader kan ye no se ya nsha ebedrum rebi no na atemu adwumadie no enumonyam kakra wo mo na afiri ho kora gidi o mafo wo mu beka so judge fo wo mu nya adwuma no ase wo de kakra be fo mo nsantam anase aban bi bebedwa so no obedane wo mo eti ehadwene na sansem ya na NDC Legal and Communications Committee member honorable anasopanyi Victor Kwajoga Adawudu wade atudwa say sansem we de undermine the fan confidence we judiciary mu wo msem na hyebedwafo wo privileges bi niam bi ebo wo ho ban de na so no de wo besrese as a parliament ma asem yi so no mo totototo no mo dane no na efise ba bi esese de to no se yamfa nto a na efrito. Parliament is the master of their own procedure, and I think that as parliamentarians they have privileges. So, in as much as you have privileges, they must be responsible. So, in Parliament, we take it up and say, look, we are responsible citizens and responsible leaders, representatives of the people. This is the bad thing that we want to put an end to it. That's not right, it's right, wrong is wrong. It doesn't matter what you belong to. If the person is wrong, let's speak to the person, tell him in the place. It doesn't belong, it doesn't matter. Any a member NDC Legal and Communications Committee Owura Victor Kwajoga Adawudu wono ene kasa ye de fa ho na wo chim sem na hyebedwafo e masa asem no so no mo nhwehwem ewo sansem krona mu no yeguso gina mu esanse na enigye no a ene ye sane ede ema wo no na national coordinator edema Youth for Presidency Club era Emmanuel Aguzi Kofi akra candidate no ho wono na ya kasa wo kire se oba MPP fo se we dey persecution pa ene ye de egu omko mu I say we munyai ne atie bia mra na ye adwuma momma mra na nya adwuma pepepe se ne atie esanse MPP fo kra de nka lawyer fo nko a ntimude munim mra motemra ena munim se ne mra ye adwuma edefa eno nti wonde wo ka de akire won se mo se ye kyekye mo a wo de munya abotre mra na ye adwuma he obi a ntime nche wo abreko bia won nyina mra so ena wo de ye na so ogina mra no so no wo de ye nso a
munyano na mra no ankasa nko sane yete pepe let the rules and the laws of my Ghana mu no and one take due course na enye na adwuma afi bedru ba bi no won se oni mu adwuma kura won suro buruni na afi so no se utirimu fan a utibu akura no ya na enku na bra no ne sompa kase e bon komo no wo sada frɛ ba wa bedu asante mantamu na no de san komo yi eto nanim se me na se o de mecheme e de ma committee on afumo dia na no e be twemi akoma bi se me ko o se wo ye adwuma ye wo mra e gade o so ya se tutumi fi o se wo na ope wo ya de na etia company na be ha bi obi ze obi a cho se do so is back e question enye that I didn't know kanu ni ye no ye and hard or if I say obi sin somebody ato okopepa ne wo so e de ade wo fato e kan to ya say fanse ba mia example ba mia somebody makotro akot no ato bi fufuro wa basa I say say ye say say ye before ka say o man this for that o dia o nya heta so ya say bi ba o nya heta nti enya mi no mo nya kra no mo nya eno de oni mo nya adwen kra san say oni ye bi a wo ye eno na de wa kodu ba bi a wadu na emom wo ka de a kire say ba bi a de mra ne ye adwuma ene say wono mo so de mra na hye o mo nsam so mo mfa mra ne nya adwuma no wo mu nya mo ho abotre no wo mu nya so wo de amanyosam ewurawura wo mo ensem mu no eno de afutuo ya wo de e ma wo mo say wo mu nya amanyosam wo de wurawura law enforcement agencies no mu no na no betimi aboa amoma Ghana ye nya asomdwe meka wo se enigye kase ebo mu ode na wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na Kodwejesi Company Limited anopa no nsia kase ebo atonti na 74 mecha agina tata Leicester Ghana Limited ya toothpaste ne brush agina baba na endpoint homeopathic clinic nso aba na trase no ene ye de somwo anopa yi na ye boenra the new patriotic party amonyekuo no NPP ewo mampon na no na bepie mu se polling station election committee ya bedwafo wo mo na hye wo mo polling station so no wo mo de said dear to MPP mpanifo da santemantam no name and Ghana Police Service for so almost wo mo da ye frɛ bibi internal electoral processes no a mpanifo busu wo mampon no mpanifo da wo mo nsɔre wo mo tonko so wo nyane no wo nya ho adwuma wo mo ye nsantwofo nhyiamu e wa santemampon ama enam so constituency election official ba ko e frɛ na Alhaji Malik wono na gina wo manan mu kasai wono aso ye NPP constituency secretary e wo mampon ho en wo se mampon parliamentary hope for Richard Asare wo bɔ no so bo e fa ne ma bi a e kɔso mo mo san bodi edidi kwakwa akra di kra so esan eka ho bi wo mo simpanifo ebira bato no ekoso no wo mo ani wo mo hu ni kra mo mo kosesa ne ma bi kra wo tia Amedia Junior High School na ensem a Alhaji Malik editu ya na mo ma yentie mfiri wono a nanum sene wo kan no a ensantwofo nso atam ebo ho dawuru de all can ne se obi bia no a oto aba e wo ho no se ya mana nto bia onte ase eno nte committee na so dwene ho hunu se adwempo ne nte a ne ate se nkrofo bi be se da aba ho abese abato no we committee member a wo koto aba wo ko no obi ko sha ase se de apekom ne nkrofo yeye wo ko no obi ko sha ase se de niskwakwa ne nkrofo eyeye eda ne amemfo bi ko zongo is e twemu nseka enkunti ne taya e pam eye nkrofo no a emfa nkwa enkutwa so de nisikwa side ne se yemfa obi bia no a oto aba ne bia obeba ho bia yema no nto aba afei so yewura eye Richard Asare enso se buku na ye twere ye no se nipa cross oto aba ho to nto aba ho ono so yemfa buku no ento aba eno ntie person panimfo omomma a clear cut definition se ye koye nim no se de omufiri se anuananom e ka no mampon ha de bia emra ne yemfa nto nche ye kwa wo aba bia to aba ne bia yen broni se their word is our command enti eno asem no ena eda ho no Alhaji Malik wono ene kasaye no woye NPP constituency secretary ewo mampon wono anso constituency election official no anaso committee no waka ho bi ene waka asem ye nsentro ni Alex Redu etintim ede abesom ye anopai na ye ka mo se kase ebo wutie fri SOMPA 106.5 FM Accra na enyumako bia da romanti ene ye bo mechidom na Kodwejesi Company Limited anopa no nsia kase ebo ena wutie no na ekoba simprimo be mabade ye tene so ane ya sore adansie hu ne ma no se wo chance na wo de yakwa wie dia ene ye na ono ano no wa ya ma na ye fe wa ya ma na ya akono pa ekoba simprimo be maba eno no wo chance ya na wa wie na Kodwejesi Company Limited ni adansie hu ne ma papa ni mantam dunsia ne nyinara babia ni ho a wo pɛ no wunya no ne nkrabata no abusu se chaw ne niama ne ye papa na ne bo nso ɛda fam wono kora na bɛkye okwan ye fa so si dan da bia meka se kɔgye free consultation wan hwa ye bebu etiko ne ye nkyerɛw se
cement dodo a wo hia ni iron rods dodo a wo hia ni obi wa wonsi dan da wo ye first generation bra wo do ho ba dondo na dondo so asaaw adwuma no de wonnim ye adan a wasisie ni adwuma no de wa ya che more than 30 years na no Central Steel for say wo ye best distributor wo ma che ne trailer wo ma che ne tractor say on de ache de ne de say ebe ni e na wo to ne ma no so aka na egu ho tam eti de koma ofiri ye ntua kapre wo ntua dama eti enkra ni kuma se baabi a momfre 020 435540 020 435540 ekuo be simpri mu be maba elder doctor Nana Kojo Jesse Company Limited wono ena mabodi dia kire wono na ye free ne so na ye call Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush eno de obi anim se no ne di twitwe yese eti sere kakra na me anopa bia anopa bia se beti ma osere kakra wo hu sa aha wa munamuna wanim dodo tension wo ni padua mu too much pressure ewo da bia na high blood pressure wo soro da bia na zu ni asempa na emu no mepese wudi asempa mpese wudi ni se mepese wudi ya toothpaste and the brush ni twitwi wo se na ma wo se no na ye kama na ye fita nti da bia no wodi akokoduro sere na Bible cross laughter does good like medicine wo bia wasiri bebre no etise eduro eti na me nyare no efise se de ne de egumisu se yawo da bia bete kwa there's AKOSUA go is in the scene or no eti bomodia se ya toothpaste ni na mama sere saa no efsem di twitwi mesia eya na mesena ye fenti ya mpese me ye nhwehwe ni mu kakra mesena ye fe di mese me fe na hu me the white ni twitwi anopa na enumere ni minim se me di go bebi na ehwo he na enwo na tata mese so atedua na ade a enumere na me the hair bar no na eno so me di atwi so etora bia na mafa gel no etora bia na mafa total cut se me hu ne die eye kama Young toothpaste and then a brush abusian chemfa kwaje wodi eti for Leicester Ghana Limited ewo Accra 05016195588 05016195588 and Kumasi 05013903338 05013903338 Leicester Ghana Limited Young toothpaste and then a brush and one no Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Duboitini Endpoint Homeopathy Clinic yafa homeopathy so more than 18 years edi ayeresa abro Endpoint Homeopathy Clinic the based on research ye the instant man aba ama mema no omani mu gu ase wodem no se etukura we nya betes ne nkrofo de ne bi instant man ne de years of research ne ayese de boa beboa bema it is a we bema na se we se japade anyame de ma wo no asese se mu ayemre anase ewukojo to a instant man no a Endpoint de aba ya ye more than 17 years research no eno na wo hia side effect bi anim enti Endpoint Homeopathy Clinic ni instant money ni Endpoint Homeopathy Clinic ni instant money ni Endpoint Homeopathy Clinic ni eye Endpoint ema awo ye di twa wompoa eye Endpoint ema prostrate in men eye Endpoint ema premature ejaculation eye Endpoint ema nerve diseases eye Endpoint ema kidney issues eye Endpoint ema liver issues eye Endpoint ema yade bia ye betwa scan ye wie nsusu a laboratory lab technologists any technician wo mu nyina wo kwa the lab technologists no wo pe and degree baby wo gina na nyasam keto kwa na ya hwente bacteria no virus no cells no baby ase bia ye behunu Dr. Duboitini physiotherapy ne massaging was friend sesi a 0244 867068 0244 867068 o friend no abefa 0244 867068 and our face is 0274234321 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic Branian for homeopathy so MWOW Tontina 74 Misha T74 Tontina 74 Misha e kroton ho a chance and ewua titi dodo no ne ya nti se nsuo ene di DHC afra ena FDA agye atomunya aduro bia keke edransa wonomu a immune system na ya soja form bo ho ban infection ma na aboni tuo pay no se wo ma ye mra nti na da bia wo yare ne wuti ene diabetes ene wei ene sei da bia wonya yare foforo nom tonti na 74 mesha titidudo no anu a enuane nuo ne ehode nuo ne ha ma ne nubra na no ane wo mu wonomu a na aye wo fine na aye wo kama enye nwanwa se dro we di obi a obi oni fie eti ebeye me nwanwa se wo se woni bi o fie ho ebeye me nwanwa wo se wo se tonti na 74 mesha wonum bi da se wo tie so mpaka se ba wo se tonti na 74 mesha wonum bi da dia wo ho onwanwa
oho enwanwa edro we yenyare ansa da bia meka se dua bewo no eya yensense ne ho yetu ase eti we no yenyare eya dro ye nom ne daada eti da bia ye de ahoden ko a ene ye de bo adwuma ti na ye nto bahada no efse 74 mecha no ye kuram T74 eti o kanshi drug lane ena komase ashan colina ebi wo ho obetimi ya fret 74 mecha titidudo no bi aye ne ntise nsu a wo no mo enya nyono no ye na nam de na enyono papa wo no ma na wanyenya wanim eti obi a ulcer hawo de wo hie ye 74 ebetu na free hokora fi say immune system nti na de ulcer naba no obi wo anadwo bia wo gye so 10 times ansa na ade ache 74 measure ena wo hia obi wo ho a ekuro to ho e chance na ewu 74 measure yare biara T74 fra wo mo ewo 024 607349 from no mo fa bi mro 024 6073 498 TBM 024 6073 498 make us some podcast here na wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra. TV Emma Aketuapa. Afi ye to akase ne so sanse enije nti ye somo a Aketuapa pa no ye de ane a ha dance bo wonsa beka na bibia tumi aye fan nti fa enije som na nya Aketuapa ye kwa kopie mu ewo sikasem mu na pani a wakase wo technical advisor ewo Ministry of Finance baby a man Ghana sikasem no nyina kase pa no ewo aso ye ho no eho na wo technical advisor ewo Dr. Theo Echampong wono na kase wo say nano IMF PCI ya free mu ya gusu a ya bo ho nkomo kakra sa policy coordination instrument ya ka ho asem wa no wono de wo hu no se ebeboa amoman Ghana sikasem no etimi akoyie ebeboa ama discipline and reforms a oman ni hia no yetimi anya na wone so mpaka se na ebo nkomo wo bra na no point chekugina nan ho pe and what church and say you have to look at our history and sort of where we have come from and also the antecedents related to that. So if you look at most of the fund programs that we have gone for since 1966 and then especially the last two ones, the one that ended in 2019 and then the most recent one, if you go back, the 2019 program when we were ending, some of the views that were expressed at the time was that even if you didn't need money per se from the fund, you still need some sort of policy anchor and some sort of external visibility to just put or tide you over when it comes to some of those election related pressures and spending and all those other things. And so really it's learning from that history and also learning from the fact that you have been able to stabilize the economy now and you want to do a few other things that are slightly different and you still need the assistance of the fund from a technical angle to help you implement them. Enti ayadiania still IMF for no ubehia won se wo ye bibia nia wo ye bia na no krampo aiso de kefo ka so IMF for ma maje credit bia se yesika ye gina ye na so yi wo se da bi uyi wo free mu enye yi wo ye diania bedru ba bi no ubehia won empo wo ko bobesia akura na won be kwa kobusa IMF for se aso Ghana fo medimisika mo betua won betimi atua ni nyina no eka ho bi eno na betimi aboaye we aye doctor Theo Echampong. Meka wose SOMPA kase bona wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra na yenko wie ewo Democratic Republic of Congo. Ebra wo mu yi eye brebone, ebra wo mu yi eye Ebola bre, ebra wo mu yi eye bra emu odin ede ma wo mu. World Health Organization ede ababontin say Ebola outbreak na yare na apaye no wo mo de ato BBC fo ani ma wiase nyina nso bo hu dawuro say Democratic Republic of Congo the DRC aka wo mo panetitu o manetifini epoye fam northeastern Ituri province hono ehon ye fen the epicenter of the outbreak na semfimfim pa ena ejina mu na se de esi kunipa no ebo wa na to sa bre nipa 131
ɔha aduasa baako ɛna ɔma firim ɛwɔ DR Congo ɛna ɔma ɔmanya bie ɛyɛ 513 a wɔn nso gu ɔman no mu ama bɛpie mu sɛ neighboring county ɔman baako ɛbɛn wɔn ɛfɛ no Uganda no koraa no nipa baako misu anya bi a wɔn afiri mu na WHO Dr. Annie Ashia wɔde to BBC nsɛntwerɛfoɔ anim ɛkyerɛ mu sɛ United Nations Agency no wɔn mo hwehwɛ mu busa sɛ ɛba ne sɛ kora na yare a yɛnim sɛ tete yare yɛayɛ ho adwuma no yɛtu no sɛ pankye na ɛtumi aba na asɛ mpofiri mu ɛtumi abɛbɔ wɔn mo saa ama mpanifo kyem sɛ London based MRC Center for Global Infectious Disease Analysis wɔn nso de aba abɔnten sɛ yare no yɛbɛtumi akora no ɛno ne asɛm na yɛahwɛ yi a ɛbɛtrɛtrɛ ama nipa wɔn bɛnya bie na ɛbɛyɛ atete asabre Democratic Republic of Congo sɛ wodu north eastern part of the country no a mpanifo aba amaneɛ sɛ ayɛ wɔ haw ne abenedie abranteɛ baako koraa a wɔyɛ DRC ne ɔno nadehyeɛ bi afiri mu wɔ sɛ ɔka no brɔfo kasa Ebola has tortured us. Ebola has tortured us. Na say Ebola yare yi watete yankasa. Ami yeji hu baabi anya kyese ɛka wo ma tɔ wo ha yesu obi anya bi a yesu owu sese nipa 131 wo mokɔ ɛna sese nipa bɛyɛ 513 so anya bi a WHO fo nso so egusu a hwɛ de wo betimi ayɛ ɛde aboa wo mo Democratic Republic of Congo. Wei so ana yegyina na ukwada energy kase ya de brɛ wa no pai motivation ka ho ye de nyina asi anapai nsɛm wa didi wonto ano na paso bie ene sɛ judge no a wɔtena adwemu circuit court 9 a wɔde abronye ne ho nsɛm no nyina baaye no ruling no de baaye enra we release ami achechi mama na sansemi ena NDC amanyoko no ede ababonten sɛ ɔsahene Alexander Fenyomakin a wɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ afutu ɔsan so ɛda ɛdɔm kuma wɔ mmarahyɛbadwam wɔda wɔn mu ano ensɛm bi a waka fa ho no sɛ wɔtemuafoɔ no judge no wɔn mu ne da kwapem so ɔde mmara bɛyɛ adwuma no ɛsɛ sansam ne yɛhwɛ ne yie paa na bɛma Ghanafoɔ yɛmmu judiciary no anaasɛ gyidi ɛwɔ wɔn mu no ɛbɛto ape Youth for Presidency Club wɔn mo pani ɔda no national coordinator Opani Emmanuel Kofi Aguzi and one about a baby bonk on what I said that Mamon Casemu judge or the MP before was some member and Yajuma. Yakopia Mampong, the new Patriotic Party among your Kono Polling Station Election Committee. Wamasam Nisa Shanti Regional Executives in Ghana Police Service if we Mumra Namoma GDM Refis a polling station elections no said your name is a Tino, Monfam 9 in Sifom. Minia or Benfutio a champon, technical advisor the man as a Hesica Samso, or say. IMF PCI no ya ka ho asem say no ebeboa ama oman no ya credibility discipline and reforms are here no atimi aginam na World Health Organization so amononinsemu no yakopie DRC wo magiatum se Ebola yare no sabre ekunipa be oha aduasa baako ena beye nipa be hanum ne dum yensa ena gu ayaresabia aye oha kese pa ede amawo mo ensem pi ka wonu mo de so mo sekase bofri sompa 106.5 FM akra obetimi akoye Facebook page no eda ho obetimi ahwe ni nyina headlines ni nyina eda ho like page no na wa share ensem a edi ahim edi adencheche wo Ghana ne amono ne de wo pe ba bia tie no the best news pa kese epicenter kese ne de obi anim se da apogee ene de epes no eye sompa 106.5 FM akra ye kase bo eno no na efri ha na efa ye headquarters e wokomase eye sompa 93.1 FM ayiko 100.9 Adam Fopa Radio e wo Paris France takwa sompa ye 101.1 Tachima Sompa 106.1, Sunyana Sompa 98.9, and Kranza Sompa Mensonum 90.7, Mankasim ya Kingdom 106.1 FM, Decoder Subabia Radio on Air Sompa FM. Your Facebook page no will like and I will share your Sompa 106.5 FM Accra na YouTube no Air Sompa FM Live. Your website www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio Ewa Kaneshi Market Doma FM Doma Hinkre 100.7 Wamusomo Nana Kojesi Company Limited and Opanunsia Kasia Bobre and now what see and a Koba Simprimo Bema Bawan and Dinda so it Casiaboni Dinie a Koba Simprimo Casiabo was a Bomodia so Beban and Chain Ghana Hadi Wapeti baby Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and in a brush and will be a teaching a Siam will be a Mr. Wakukudrum end point homeopathy clinic Dr. Dupuatians say what they instant man about based on research on also Tons Afro Sebra na Spinters Road a one crime and na Kumasen so Chronoma boy here a 1 war and our friend 0244 867068 and I with them 74 mixture T74 ye immune booster papa yen ye de kase boy esom wano pay eni gye ne ahokekam eni nyamisurum eye me die nyame ehira no akosua ago abowaje obetimi so afrem yakosua nhira mennem medoba odoman kuma chiame
Obrempong na kwaku ampoma enhyiraba eneme